Ghana Adisimama Tumienu Apo Ewa Achirabiano Eso Yamadi Shienu Nyina Aha Amamo Akwa Badiabama Sai Ajatumu Kasafidie Ahenkan 93.3 FM so Kasafidie Ebutu Epoye Matemu Atem Abuabo Mame Ekuafra Kuma Batampa Studio Ena Yesi Enkunya Ensema Odi Ensem Tinafo da Uruma Watna Eye Kwadwo Apo Kasiebo dem Atintim de gu enkrata eso ene adi mu nkyeremu ni mu amanepo ede ba beda wei ka na se no nsem ne dosu ne mom de esevata se waso atimu nkyeremu ene osamufo panyini waso ne mu krote ayete enso enam ensam no de di Kasiebo makotra no ebi ane se Ghana man panyini na nado dan kwa kufado akra na ebo ne nsam esamrane ni nyina no eye orura wanya ne ba bi ekwa ankane no waye doso mra sebedwani owura doctor John Kuma ana cheso obona baso a enya asem ketwa Oko Ghana mra sebedwafia kasamafo panyini de atoma mpani anim se wiase ayewei sabapa anya hwe abone nso nya hwe ade mampani yenti ono nso obema afia no na wo eyesa mafia asem kuro ya wo edom kase wo mra sebedwafia kyeremu se speaker oye nyoma bia wo mani enje ho Obinfo bia akọ school pon ba kumu ewo enkramumpuni mantam a odi aba betudwa se omanmu ayewei obi antumi nkyere mrahye fie kwan a wo mfa so enye omadwuma na sasu na wo kyerɛ se kopiemu ewo achem ayaboafo a owura bi ana kyerɛ se ono ane ba se de wabrim no enya asem ketwa na emu enkyeremu ni mu amadebo yede besomwo Wei eni afufuro bi na wie yesi adwade ba besom se awia pem tobre akan kase ne yasintasonku nantinti ena akoto sabo akramasi apata so hwenkwan a na nipa dasani ena tabiri ni si wonom ye de aseda wampam aseda soko mama sha beauty and training center mama ho ya akono mama ho ya fe mama nya tete wo mo na ebu am esika na wie afi nso se opepreko atono duduo mu a dwumako bia yomoti a edu ena opempo a wo benya ma na ya ton fofofo e de amaw wo mumienu ena ebu am yesika na wie adwenkyere no emfa 0533898915 0533898915 text message ena WhatsApp ye bekenkan ama o hye no se information